na me ton no ma okejitia na no ma tuntun ma me ko hia oba bi wo ho di na me de epe asem tu na nim awalesem on so ko so 3.1 ma etna wa tiaja to na nyisen ko bai e ma awo bem to menye ma nyene ho ade mene ne woyi mene ne woyi no ikan bia sen ko mam ko de ho ade o so ma me ni ho o ma me tukwan je so ma me ba ne mum ma dwene e ba fom kakra ne sen kam ko ne ho ade ma abusua no mene tena ho me kan bia no de ato me kan me no de ato a ti mene tena ye na no nantie e wa SOMPA 3.1 ya gbele wie be kwa sori ye wa o mi kwa sori na fe di o bai ya gbele wie ya kan kokko ya di ati kokko hu di mi hu aso ba ya sori adan o se ne ho hyehye no adan ya adan ho hyehye me oh na te ten say entuma pagu ya aba kora wie ene umwa ni ensemba basa ni umwa no ahwim no okwa itimi kwache no nam na ba sa SOMPA 3.1 oba na adwena sei e ma me frɛ ne wo fa baako onam di ka frɛ na sɛba onam di ka frɛ no ne wo fa ne ka kyerɛ me sɛ me fa oba di foda menya asema di fodi am so yo mate ti umwa na msafe ni sister mani sa no so bai e be hwie ye bia ne be ne kwa ha omo kyerɛ ha na ne kɔ so fo be na me fa ne kɔ no ho ne se ya me ne kwa ha na ne fa ha ne kwa ha we kyerɛ ha na ne kɔ afide ne se abambu e ya ba SOMPA 3.1 fa no fa so te na de wo kan sa bre ni nyina wona na tifie ba ko ne tifie wona na da sori ne da sori ese ma ye bia nyeyi pero anajo na yimu de wonye basabasa bia oh video abu ha meda betimani no asole no opie wo gwane meda betimani no asore no opie no gwane ene me so me mesini ama me ntimi nkoya dwuma ba bia me na wo nkulan so sunu kulan kitenkete na yese de don dia ano odin SOMPA 3.1 temo fon so boami ene wo ha bus wa hwim no ko ha no ya frɛ me fon so wife nam ho ne na dwo no na makɔtwe no nam de naba saa kakra kwa ɔte ase na ɔbabɔkɔ yesa me yire no fa me to abɔbɔ yɛ mu na me de naba enti na yese obi kyerɛ me baabi sɛ me nkɔ ti me kɔyɛ no na yese e ko busaye ya hwɛ mu na yese ne wɔfa na sɛ wayɛ ne saa obei ti nipa ne ka sɛ me nkɔ busa ne wɔfa no na de obɛka bia no me ka nkyerɛ no to ka sɛ nyɛ ɔno a me ka nkyerɛ no yampane pa tu ho na mon ekɔi ekobusa ne wɔfa no yɛkɔyɛ sɛ ne wɔfa no ne hwan wona wabusuafo ai me ne wabusuafo kɔ na nase ekobusa ne bla no yebusa no no wagye tum sɛ ɛyɛ ɔno ɛna ayɛ ne wɔfa ase no saa mo anim yanim ɛma ne gye tum ɛma ɛno ma wɔse yɛn famra ma akra ne ho ntɔno no one wagye me 200,000 note no wagye me mono makomako 6 ɛna 100,000 note deɛ nka nsuo ɛno so makomako say 6 saa ɛma ɔno kyerɛ akwankyerɛ ɔso mfa nkoma me sɔfo ma me sɔfo no mmɔ so mpaeɛ na me mfa nkoma mobrohuni bi a ɔsɛ sade bi sa no mfa nkɔkyɛ no fa kɔma mobrohuni ɛma yɛyɛ ne saa yɛyɛ ne saa bi ɔse yɛn san kɔ baabi ani ɔse na ɔno wɔfa asen de ɔse yɛ no no wɔde bible ɛna dome no nti yɛmfa ne yɛnkɔ baabi ani ɛma yɛkɔ baabi ani nso so ɛma ɔde ne kɔ no ne sɔfo no hɔ sɔre ɔne ɛsɛ sɛ ɔbɔ bible no yɛ ne saa ɛma yɛkɔ yi ɛnso yɛkɔgya mu bɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ no wie no sɔfo no kyia me nsɛm sɛ me ba a memfa mɛkyia ɔbaa no ne ho bɛtɔ no mantem ba ma bɛyɛ wɔ nyinaa stay ne ho ntɔ no me so mete obi do dɔprɛprɛ mu SOMPA 3.1 amranteɛ papa ya tonkonwa mono abegu dɛm hɔ yɛtu papa na tu yɛ fidifie hɔ deɛ ɛkɔnyɛ obi do dɔprɛprɛ bi na gye akɔhyɛ mu ebi akɔhyɛ no kora no amranteɛ minhu bi da ɛhɔ na fu ankasa na sɛ ɛkɔda wɔ sɛ wɔnyini minhu bi kora da wɔnyini
me sɔre na wɔnyini da kwana no man kan kyerɛ nkwadaa no ma me fa bade fo bi sɛ nkɔm na me sɛ me hu ntemisuro ade kyɛ me fa bade fo bi sɛ nkɔm nkɔdɔ ma me kokum onyini no ya oba sisi a dance e da ho makum onyini no ane ho ye wurem pa baby ama ko share na no 3.1 na Sunday ye madam fo bi no me ba no se me nkuja na nkonyi no ma no ye yi no ma na jo sa me yan yi to mo frɛ me fon so se baby na wote dada no if you want to nkunyamu no abegu fie ho ama wife di ebo abobɔ gate ni saa gate chana do bu gate na wura dem ho akotete you know nkunya no roba na sesa ho na koda dan nti baby aka kono ano odin nti nanti na sese me amhwa de kono in fact ano odin na kasa nyam nso no asem ne ba saa no ano na ase process no bro wife no ode ne saka na kakra de ayo asem ne ba saa no man transfer me ko ba na busua fie e wo dankyira dunkodom na se e ko bo abusuafo amane e ma abusua ni nyina twahyiai e ma ye ko frɛ ne wo fa no bai mo busa no se wo fa ase no se yakoba bia hu se wo fa ase no ayi nsi wa nsi nipa nso gitu se no korɛ e wo abusua na nim se ɔno na ye wo fa ase ne saa na kyɛ sɛ ne wo fa omu ye twahyiai so ka asɛm no ne wo fa no ye ka asɛm nya wie no o gitu no abusua panyin wo hɔ nipa bebre busuafo nyina wo hɔ obia ntimi anka sɛ de wo ye de wa anya de obia ntimi anka ne wo fa ba ko pa ne timi ka bi e ma me sɛ de wo ye no hwenie na kɔhwɛ akola no ma ne ho ntɔ no ntimi ante me de ne tintin tietia me ansa akola no me nyae no ntimi srɛ ne wo fa no pɛsɛ me de ne wo fa no be fa akola no o ne kɔ ba bia o kɔyɛ no sana ne ho tɔ no ne ho tɔ no wi a o de wɔn fama de mmerɛ me ntinam de baaye serious wa breo antie enye easy enye easy SOMPA na hafi ba kura na se mema pa mo batiri se mo anoso a edin pa so betimi control yiri edina to abubu ya ma be fie wa hwi abedu fie na no asan age hane antie be si aputuoja baabi omo ya anwo na chi ho nam tie busa ho la ma bre obayi hu no wo adwuma mbusi afrom la ko bi dan bi gyaso kam ya tiato me gyaso kam ya tiato de fle me se ya me hu de menyam hu namfo ne yile ha do bia o me number wife na aduru ha no na me dibrika na koche no me fre busuafo su kwa so mo ma adam me se busuafo no ba behwe no o mo fle me se me san sende o mo sika me san sende o mo 2 million awo den chira ho ansa na mo ba behwe no SOMPA 3.1 busuafo na san ba se obia che se obia yinani black onu of anam so ye ne saa no idi ka fe no o se unya asema de food da o for bad food da unya asema se wo so na wa ye ne saa se na wo so na wa ye obai saa ente o man nim situation a o mama me wo mu fada enye easy e basia no mu su saa kula kweto a wo mu kula 3 years me ko fe ma me fere kula so ba so nko mehwe no o de bo bo me ma me na ma me si o sa ko sankole ko sankole sisi ya me no kase yi o ma fle me se yi wa hwi mu SOMPA 3.1 sisi ya me no kase hu ba bi akra na fa ne ho ayi fi se de ne ho ayi fi ntimi nya hwe ne ho ayi fi ne ho asisi akra no sisi ya din ne otimi hwi 3 days no ma fi hwi 3 days no ma fi na ko hwe na ba fi o mu anu asa hwi sa ba fi so a problem sa de nya o yere na ton pan no onwa tia na ya onwa abodam no onwa good god SOMPA 3.1 no de nam ya ni mo ho o take ni mo ha onwa ayo onwa nanti onwa o pagro pa wudru ho a won ye Yehowa o kan nyina fen madwene kwesine so pa nanti me si me nya adwuma wo Accra se me kwa akoye tinka busuafo no kra mpanyi oba no me mpo den kam 3 weeks nan kam nkoya adwuma no mra me kan ya o mo si yo me fa no mra de be chama na kono ma sa afre me se me nyai SOMPA 3.1 na se o munya so musuro de wa ne sa no se se yo an ma adwuma na hwere me ntimi ankoya adwuma no
Timinim de ha omo anti omo ye me saa to de mesrɛ mo badwafo mommoa me tinam de masɛm bɛda mu SOMPA TV Emma Akituapa.